yɛka Ghana movie ne yɛka Nigeria movie mekai or Sophia Mr. Ibu ebe katre nipa bi say this guy papa we mo hwe because all that nyama ye industry na so that committee say appoint Wanko University na so semni ade free tuba anu ade and you know ko ba say YouTube ni nyama ne ba ye no and nipa no ye na ni asede ma nti no aya na we say we are adwuma na no ano no dabi sebi ya no mo nso mu yi ne yanya adwuma ni yi ni enyi sabe o tan ni anibre ni akayo ni sa wantwi ni nyina mfiri se so wan kai bu bia ya ayama wa obi so kai ni wa yama men kan say eye no a ya dibia ye kan ye kaso bi eye legenda aya na enye bibi keke yanhwe kama ye shaase ye start ye benifo ye ya ibedi wo machi aye ba na YouTube ni ho na Facebook ni ho na mobile phone ni ho ba ni ye photo eda obi afie ye cassette do obi afie ye cassette we num na e ba na nipa dimrika kwatra TV na wa asem so dankofo ano dankofo ano enna ye chese ampa nipa we wa ye djuma bia ma akoni petima ma nipa ginatum ansana sabi YouTube ni me baba because ansa kaneno ansano chese wo pasala ni yi botom sika ko gina wato pasala no akoto of idiomo ba shele baadi no dia be shemo mo didi eli oni ni kuru ni mate dem a ebiti form biti akodom no ma bwadi na mo hwe no mo sri ejaku sini ubere wo yesro ya do ya suma otehunu bia chese sini bebre agata wa hwanu na ejaku mechanic no ni ade na wo hwe ne ni ade na ene no ko ba say YouTube ni le ma ba ye no nipa no ye yi na ni ya sebe ma nti no aya na we say we a adwuma na no ano no dabi enti the American say adwuma no de ya chede Yankopon de ma ye enti na ka chede ni ano mo nso mu yi ne ya nya adwuma ni enyi sebe o tan ni anibre ni akayo ni sa wantwi ni nyina mfiri say so wan kai bia ya ayama wa obi so kai ni wa yama enti minim sa Ghana sini sani kemle bi etwa mu yeka Africa nanka yeka Ghana movie ni aka Nigeria movie mekai or Sophia Mr. Ibu ebe katre nipa bi say this guy papa we mo hwe because all that nyama ye industry na so that committee say appoint Wanko University na so semni ade free tuba anu ade eti mabaga na ha omukọ hu meeting when they did their say papa we no your friend Ejeko oga kan oba ga na no better we great person to million you what not of TV feeling where the sukra can do oga among food na enti mi so ni mu ye nenso yesi odi fo bia ni nyam woni kro eba ni sa na se nenso ni nyina mu ye di betini bia na ye na papa so ye ndi betiti nipa ebetiti nipa hwe bia mu eni beje sabe obema yakotrene nsa wona yire so obejai oba kosina no akogina abonte adamiri kro obejai ne mo ye de amije atre efiefi ye se nya no so o mo patenten na won ka share na aduma ni me so ni aja mo ampanifo na mo sisa nkofa ye nchiri enti sese ekoba se omo ka se ekura omo do omo anu aka na nso omo nyi Ejeko ye besa na wura movie industry ni bio na edisika ahye ni mu na wasaba active eja obeja tum no wago ni ye mu ye rebe enti sebe ye amagana e ba ni se ya na akoye ekuo nu nko na ye tweko na ye twa ba sa se asuru mienu e kontokwa wo kwa ya afia emu ya na bere pa enti nipa na ewo Ghana no a omo hwe ya nkomo mi je
a minimum bia ni nya kura no menyo nipa be nunu a obu ha kokokun ho me ka mi nua bi asabe ontimi nanti a owia fom na osimi enyem sinia ohwe sada na ade achiye no kade achiye kokokun because no office candidacy obi enu enti ejeko mini deck saata mini deck to deck man no mi nya dage show sini ni kwana saaduni amamiti ene tokoma no so enti ya na nipa bebre ehwe ye die no so ana o de tuli hofu sana mi hwe no benefasi enye ni etie ansana yakopa ni hoye atina so de ya ni epese ye di abrofo bi etutu ye di onenso ye boda mo ye bofifi ye di before ye wo culture ye amamre yes ye ni mo ayebo odonso ye bobo kwa ye bobo sechi ye bobo high life ye bobo amponsa yes ye mpe enti ya no ni nyina no eye inu nipa na so kwala na eba no se e bopio ma ye mu se ye die ni a omo so be so te se de ye se be so mu ele ya di se ye ma high life ni and na grant e be pa no se wo sole akobo guitar band enye se bi a se de di sport bi ni ma ni ya wo mu ya so mo ba anka wa le kobo obeli aje ko pe ene ka chi ko amia pia nana ene kura di oyo hele no nana fante mo misre wadamo eni pa kapta si bi o menfilm eni adi ya je se debi ye mfe ni agro ni die ye bi sunwa obeli nya nana tabi mo ne wo mu aka je se eni kusu aya je se ye bi sunwa enti mo ko omumrana yamishuba aja we de minim enra enso ye hunu se opening kese bi so afrato in fact na ya otia awra ho sempa kena boaji brenya se na wo yare da dem kakra enra ya minim se watia ba mo wod na paka be faniko mena mukwa sufri enkrembe kumasia enamti in fact ni akonya ene me mofra no ba ko ekohwe no ofi the mentally ko hobio ana saadi aba na ana mekano embanyi wa aya na ile sabi yade no na adopro wa se o ma practice ni mu aya na awrofo ka aya na nsensem ka so enti eba nko esu di ntino kra ni etena no na azu ni eje adwentiri bi ni hu itiri bi kra wono no obo se na o do kra prehwehwe se wi me fa no na de be ba bia na eba sa hag na si etina si na si ni nyina ni peko enti dem me ka chi ni pa eni se de na phone se onye fa no kra eni odo enye adwuma no na se bi film ni ya nya yiraba ni akubu akonta papa kire obo ade wo si nyuma na mbibi maten wo nye driver ni na nkodi wa ketu free bank ahwa na obedi wa ketu free tuye ni yie na wo ye ni ya trust say di acheche na sase so ya acheche no so ibo di papa kasa wo nyuma wo ye ya nyame so aso na esi ni pa so for me ni Kofi Adu dodo na afra na ejako ifatubo ni dia na nkora nyina ani aje mpanifo edi awurusie na na dwuma pa wa beye e Ghana baba me ni wu ewie ye nkomo no but we die na nampadu se na wusi to nyum e wa yiase ene ba bia wo bo concert bia na ka wo ma me ne nyum ba ko bi ne edija okwan a nkoma ne beje pa ya miti kata achime pana ya temperature mezo ya bending kumifie isma bonte simufie ya au fie ni pae kumifie kusma bonte simufie ya ufie ni pa akokori die penna ko ni ya metini nasi au fie pa au fie ni pa iba bread ya ni no ofiri pamfami fa baby se wono no ya ni ama mi ni buani sa ye ku fi ku suma bonte wati simi ya ofiri oh makana na mpadu oh makana aja ade ba ko Ghana kamia ise
ɛno no yɛn fa yɛni ɛnhwɛ hɔ ɛyɛ ɛkwan yɛn fa so ɛhyɛ ɔmo a ɔmo yɛ titire ɛwɔ Ghana ne titire na ɔmo abɛgye biribi esi ɔmo nan so ɛnɛ saa deɛ na tumi apagya ɛnwomtoɔ ɛne movie Ghana ha ɔmo a ɔmo yɛ heroes ɛne ɔmo a efi so ɔmo agye biribi esi wɔ de ama ɔman no yɛ triti ɔmo yɛ deɛ yo mɛka ne sɛ yɛnum yɛ metu kwan bebree makwa bruchiri man bebree aya na abrofo no ɛyɛ adeɛ wɔ saa de no ho ɛsene ɔmo enka idum no enti na obo abruchi kyese wutu na no nsa bi abehu sɛ enka idum bi si wɔ statue bi si wɔ yaye bi si wɔ ekuro no emu mpanimfo mu nipa bi ɔmbɔbɔ ɔmo ho mɔden ɔmo yɛ bibi bu ekuro no no si wɔ nti wo kɔ ne atwere ne dia abon a ye ne ne ye se ye ne bo ye ma ye se ye ne ka ho ma ye se ye ne we mu dane oje o mu si ya ye status no eno ne ka ho ma ne dane tourist attraction aya ne ko aducha ye ne nkuru ni atwefo enyi kenye dan no ko a saa ne ma ye sisi ye no ene ye twitwitwa na chese ye dia ama ye ni ade nenso Ghana ha no ebi ni asa sabe nyenu ntufo mponko ye mpeni mfo ye sisi so amamu mpeni mfo ni ade unfu bi abibie sekre bebi eba nsa aya na akwa ti say okura no osumo ma no kura no awi achirima na eba no wo mu nya pepa no mfa ensumma ene woni ho a obaka sere no ni ho ade ene nkai bi ade ene nkai nina na ya na empedifo adeje obi wa onu se ofiri mu se o de adwendwen sa mekum noko so enti ayade a omani de yenina yedi ofo na omani Ghana ewo sisi yan so uko baby ti South Africa Botswana ni sani manema Egypt ni minisa ni ma na mo wo sa de na mo snow bagada me yanka se ye koye asumasi wa ababu o ma ye ni ka bi kura si manche ha obo hu se ye na sika de se sa ni ma ni na edu se si e be jai me yanya sa de na onana bi ba wa be hu abakosem bi wa be hu ni pa bia because katremam bro edumo aye na me papa no etutu KJC wonyina yinu yamu esini na nampadunu mututu ni ala squad no mututu no eno na ye obi enu wo ye party a sabio ye yi awade bi na be na mafudi na be mpani kwenu ma na fa ye bona tete ewe na atrete eso no asede ye mu anase ye nkawo mimi sumi hos fi se yankopɔ amanu fie bi na me benin edu se de na nampadu bi bi asa na de be nti na ya mekan enye se bi a me kan se eje ku na kokko so le mum ye kai padufo ye tia wona so o mo nshate na o mo kai ye no ye de se bi dum to ani yi kire adiji o ma na ye nso so ye nimu a anke bi a ye ni de ye bi eteja ya na eto de bia udi ya o se de me eja ko ma be ye pa because me kai se emfie bi achi no omampani John Ajakunkufo former president ehunu adwuma pa udie e ma ne bo waba so free wa se ye hye hunu se omampani bi aba o se ye hunu obi ti se eja ko a ono na da wuruma waji movie na si wo anyumtufu akuku dambi a o ma ya ma Ghana ye din apagya e wo se ye bi ba aya mudi ya obi wo mu sana ana America no eya na nyame no yedi yawo na yawo no enko ye menko a ye nuanum actors ne actresses bebre musicians nipa bebre obi a wo yedinfo wa yiye niema bi aboa ma na edu ba bi a esese kai wono so so enti se yantimi ankaya o ma na ankaya wa na je se de wuye ni na minim se president Kufuor se de o kanu Ajakunkufo bo kwano to nei obi tiri di kasem o yaade pa o ti no mampani bo na baso no na nei se bi e ko no de
ɛsɛ sorry na yegyina na metitiri deɛ ne mɛbɔ turi mpanyinfoɔ ne mɛtia mpanyinfoɔ na asesɛ mpanyin sa sɛbi awerɛhoɔ ne kyɛsɛ yaw ɛwɔ yanentofoɔ mu esi ne yɛfoɔ mu ɔmo nkae nana mɛka ne sɛ ɔmampanyin Akufo Addo wahyɛ nneɛma bi ase a sɛbi hwɛ deɛ ɔyɛ no kwaada so sɛ bɛkyerɛkyerɛ ɛnentofoɔ adwonfoɔ wɔn mu a sɛbi wɔn mu de wɔn nsa ɛyɛ nneɛma bebree ne yɛbɛhyehyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛboa ɛdaakye nanso yɛse yɛdaase bi mmerɛ bio nti yɛbɛtia mpanyinfoɔ no aso bebree gu dɛm o ɛkyerɛ nnwontofoɔ mpanyinfoɔ gu dɛm yɛka kyerɛ sɛ papa wei ɔgyina wei wɔn na to saa de a wobɛdi akyinnye adeadeɛ maa no yi wɔn na to wei a wobɛdi akyinnye adeadeɛ nti mesrɛ wɔn yɛn mpanyinfoɔ yi bebree nyom no asabi ɔmodo kɔɔ dwomboli saa tam dwomboli subi night club ɛne saa tam romeo ɔmo de ade kɔgye wɔn ani ɛnɛ ɔmo nyinaa ba abɛto ama saa mpanyinfoɔ yi gu dɛm ɔmo nka wɔn menim sɛ ne kɛn mpanyinfoɔ bi tie ɔmo nka wɔn na menim sɛ ɔmo kae wɔn a ɛbɛdu yɛn so no saa na ebi so bɛka